For Momra Facebook Live, Opemsuo Radio, na Mombeka ye ho ene ye nyina ena ye bedin komo na ewie die kwame ye ko Amadum Adankwame Amadum Adankwame uni mo hopa okay ena Asakraka nso Asakraka minim hopa okay enewie kwame nsem bebre wo ho na eho no ye hwe o mapom den okay na no ye nuade mu dwakọ ho na niema efiri ho ba na edika editie ye nyina yemfi anu ntu me hu no wo Opemsuo ye site na me hu dwiri me wo me say me hu videos no foforo no na enya me say wo kumase okay na me hu ne say wo akura bia se chiri kura emme kumase bia wo kokura be da kwan mu ene wa ha ya ansa na woduru ho ebe hu na no ha ye ti me hu kuro ni di na me say say ha ya kwame de yetene say ye hyase every Asakraka na Asakraka no nyame adaroma wo de o mtiriye wonom enya health center ana health facility the friend chips compound o mutiaye o monya bi na asasabi samampo mu ayewa kwame edan no de si wo fe kama oni boso a na de ahomeka abrel na enso hwe na uramu a die womu no ene akade a omo behia de ya adwuma no ayebo achi bidin have do na wa ha so enti answer na kobra be chance kobra be pesa wo kire ye ekuro no ba bia wo geographical location ma ye hunu ba bia wo no ne mra ye nkomo no so na manfo nyamfo nyini no wo madwene mu ai nana akwaba ho de enti no ma ye ntio ye ka Asakraka ehefa ne wo na eho kura tisen good pedase wo ko hokro no mu a ana se me e bembe no a edina ye domo de frɛ no ya Asaka okay it is obi asum ye ni ye se dabre Asaka ne ye ka ane Asaka na Asaka ewa twuma wabiaja south abato empafia no eso na wo ko wani kire sunwan ekwan no so a udu fensi a ba bi apotoyo ano wo no fensi udonkunu so ayen kai tie for say ne eken ye de ato Opemsuo Radio Facebook page ho oba ho sesia ekwan a edo kwa Asakraka no Asaka no we ye kuro no mu Asaka kuro no mu ye ne ye ntanko ho no kana Asakraka o mo te ho no kana Asaka okay ayese kuma wi ne komo me ho no say Assemblies of God Ghana Temple of Praise Asaka elegu ho no nti kuro no na yaduru no na asade na edit eken wo hwe sade mfonini a obeka se we akiri emfansi uduru mfansi a na wa mane bonkum eso wakwa kwansini nan oba waduru Asaka tiawa ye nuanu mo wo kumase amonta ntu kwan bebre na kumase na matana na uduru sofolai na uduru kwada so na waduru abu akwa uduru abu akwa manhia nie uduru manhia atwoma kofodua na wo ko onimu a ba bia ye arewa no wo tre kropon junction ko onimu a so ba bia ye arewa no on ye frɛ ho mfensi enti mfensi no ɛna manne kwan ne dem ana bomu kwan ne dem a uduru a obeto aso akọ Asaka ana Asaka Johnson Mr. Fa one money mfensi na wo kwa Asakraka no kwa to so me hwe ade one money mfe say no ni enti no omo kwan ni kwan no say de na so de ya kwa we ma menka ho abakwasem kakra o mampani nkofo epreso na wo ye ne se wo mu a efili sunwan ebesene eko bi ebuna hafo no ya na wo mu ba be fa bu akwa echimu ansa wa bla kwati kwan tiawa wo ba fankawe na wa fa kire ya ase kontomire Asaka eno ye bomu kwan abetimi abom kwan no wa chen kwati kwan we ye wo kwati na wako yi di wo mu bom ebe fa bu akwa na mo betimi akwati e de afa nkawe ho e de aba besie eti o mampani eye bridge ahodo ye kwan no a
ho gata nyina wo mo ye na abansesa ye eba edimu a bedura bato bia na yakwadwi so na etise yi nti ekwan na wo mo ho no yi kakra e wo ho eka ye se wo major road free fencing kwa abeye abofo kwansi ni beye sei be nan ene enwa kura debi enye kwantentene wow okay enye kwantentene a whole population ni beye sei nipa e wo ho no wodi wani bubu a asaka omubaya be mpimunum entinye kroketwa na sese ne ho ye mining area entino edom so wo hwese de moto yugo ho ya edom wo kuro no mu ankasa okay yo ma yemra ya sabia no so eno so ho nsem te sen me da seleta ayale sabia no kane no na ewo kuro no na edampopo twua bi na ewom na bemfie miensa so enie na bandada na etwamu no honorable awuku ebra na oye MC no na wo mu CD sesei no ewo ho na ye Asaka Health Centre no wo mu esiye na wo hu no dan ne dia we ne ye office baako a public health for wo mu soso anumu no you know wo mu no dan no na de that's be hisia ni wo so baby a nurse for ne a doctor for no da ho ne ye wo mu apartment na je wo mu no na chese dan na nkasa no mo omadwen so mo ye wo mu ye ni ye o mo be ba beta anya baby atena enti doctors no so wo mo apartment no abro fresie ni mu na sese ye de ha enipa tie ni mu ni de ho ne health center na sabia na nkasa enti ward wo ho doctor consulting room ho maternity ward wo ho ti saade ye hu ni kakra yi enu bibia bi ewom na ura mu a bedi kan ane midwife wo ho kasai Opemsuo radio wo mu ho the midwife no kire ne say edan no de efe o mu wo ba bi o mu ergi awo a ho nso eye kama na emu makade a o mu de be ye adwuma no eno na eni ho ese senko ba enyinsen a de o mu timi ya ne say esebe ye hwe ne dwonso ahunhu ne say ampa nyinsen ewo ho na scanner esese o mu kotwa no scan machine no ebi ni ho ndi so obi ba na mo kase won kotwa scanner enam se de kwan ni tienti wo de manual onko tu ba hu na nimu biemu ne se awo aka na oba kobra scan no so na kire baby akora ne da sa akora na biemu wa wodie nim se wasi ni trase se akora no ni mfe bia obosumi e woduru no na ho odene ne mu duro no sai nete enti nyinse mu no se doctor ni kase ko twa scanner ho hia pa ma doctor na wo hwe na midwife na wo hwe eni akoda no so oda yemu no enti se de wo ka na ya dia ehia no enti o mu ba na maame midwife eka kire o mu se ko twa scan ne bra ma ye nhwehwe mu a wo hwe kwan no a obefa bia ba bia ben kura obenya scan ni bi ewe kurupon ana se ebua kwa na chese obeba na chi atwamu ntansi san wo de baba no ene ye atra bre oya no de akwa akoto fie enti etie formula me hwe ye kwaso di nyina e Facebook ti maame midwife poma kakari wo ye adwuma na de ono no esra ne se edan ne de mpanimfo asia ma wo mu efe utwemu abeka se o asakafuo ni haw na emom akade scan machine ene niam o de be ye lab akase aye nhwehwemu mapa wo mu wasa nimde no na eso sa mfidie ni ho a wo mu elebeye ye ne no kasai ma de o kan ye ni acho ejuma ye ne de se ne wo se ye no na ye no na emom se mothers no eba ayarhwa yeah, now sometimes you face challenges, especially during referral time. Say be a case be or what you handle what I say. And say what's a refer equal other facility, KCM. And also no refer and transportation. As I'm not has a motor na ye juma kesepa ha. And to say you refer sana open for the won't mean fano and na motor so say or refer. Say be or what na ka asem no so issue kakra emai actually ha say no na bebre na first no na bebre na na fie wo but ye no mo
ye ko home visit ne o makasa masese no de o ba hospital e ba bewo ya na employee Sunday bebre wa ha but ya na ye ko home visit ne o makasa about family planning nti ya na dodo na nso e ba ye ni bebre na kasa about family planning because as in teenage pregnancy no e also nti wo ne o makasa o ba no be family planning. To say about make us transportation issue. I have motor no ye juma more. In to say be a ye peck canny ya open for no ordinary motor solo. And a hard drink yana ye refer out in. And a yana to say a pecker. I'm more woman yana higher dream, but a quine dear, dear won't say ye dear, but ye may dear to me no the make about car issue. Say be a ye transport or macon. Fun. Opemsuo nti sɛdeɛ ɔka yɛ no na nneɛma mmiɛnsa a ɔka ho asɛm no ɛkwan no sɛdeɛ wɔ biara ni etua no deɛ ɛtɔ so mmienu ɛhɔ ɛyɛ galamseefoɔ minefoɔ wɔ hɔ kɔbranka ma na asɛm na memfa bibi mmara wonim midwife asɛm a ɔka yɛ de ama mmiɛmu ahyɛ me paa yɛ ɔba a wɔbɛwɔ na ɛsɛ sɛ yɛ transfer ne kɔ baabi wonim awoɔ mu no yɛwɔ baako ɛfɛ no nwansanwoɔ wansawo no emoji onso obabi ese bibru ebewo a ensuo di ka gu no e ma sebe na se ne bie entoatoaso to ko anes ne ka se wase na bie aka ba bi a miensa enti time we wo bewo wansawo no di emoji na sha ase se esane afiri oba no ho wo hunu nsuo na no se wanye careful amfa na nu hospital ntemo a emoji di tumi tu no a ma sebe oba pemfo enne ne ba ohunu hwe da etumi firi enti a very critical sa point no kura ehu enti esesempani foto na mo ni manim ya eye hu bibi fi se enne no de aboa masabe mako awo so a omu mfiri mu te se akane no eye CS a se bibru a doctor for ye no ena menyi ni se kobna ho no mutumi ye CS ni bia na eno de ya nkomu na ye bepe ho yi eti sabe amanfo mra Facebook ni emehwe bia ye hwe edita we eye word ba bia ye gi wo mu etro eye edan ba ko na wo mu asie ena wo mu de plywood de atwam enti se wo bi sole a ohunu ba bia e maada ena wo hu ba bia e maada e maada no na fa ko ye de plywood atwam tie nie enti akire no na e maa ne eda ho nti e maa no word said ye wo Facebook a ye hwi eti wa wo ba sole no plywood no enwa bia enti wo hu na akire enyina enti ya fa de se wo mu nyina dada ba ko mu anesa kobna eye word a omuda ho ma ade achi wo mu da ho ma ade achi oho mu gi nipa to ho e ma ade achi se de ehu ni wo ma ya gi wo mu ato ho eno mema Kwame we no kra de wo kra de so mutie wo hwe wo mpa empa omuda so omutie ye kama pampa ade ehia pa ye niam nketenkete e bebua anese fo na adwuma yim mo eno pa na ye hwese nkampanyimfo ni manum ye ombe no tem na omotimi apebia ma omo se wo hwe wo facility we na enye sanka oma chempa na ha adwene a anka omu ni ha kese pa o yes so ho every say aban kro no wo si dan sini wo hwe mpoma hwehwe wo mu na omo ties me adenti na edan omo si dan kama sei na word ne ba ko pen ya chem de ntina ana wo ma anwene ho sa eno no okay bia na nya ona betimi ayi ano but the make me aka wo ho ne se wo hwe wabomu na kire wado o sika o mudi wura mu no de etimi esi aka nya he kra no ke wo ma word ne o mema word so ntiade na facility biti say ye ni ma word any mema word kobna at times no say agesi ye hunu health directorate na dwene on say clinics ni bi o wa ya ye wo chip compounds ni ade empanimfo anyi ni panto ho ma de enchi de kan nyina ho hia okay empanimfo nyi ni panto ho ma de enchi ye ne empanimfo health directorate ni enti ye ne doctor o hwe ho Dr. Broby enso ekasai okay
na ade a empempren ye pepa ne se enka adomfo bi be ya adom na yenya scan ene lab enema a ebitimi da hwe ayarefo no ekwan ne nyenti oka se especially apemfo no ontena ka mukra enko ba bi a etoda ebitimi tena ka no mu onkodo timi ehwere akra no enti yebesre atifo ese mumbra na mama me ya adom na yenya lab ene scan me a eka won so ye se te se ye wo ha ye di kankan no ye benya ka kitu bi anka hospital no ebetwitwa ne ho a ye koba bi a ebitimi ede akona etimi di bi nso afa ayarefo a eno nso ebeboa enim se ye wurade apomode ade eda na kuma so pa na atifo enye adom asakraka eye krobi a ewo atwema no bi eja south eni akire bi a enti esremo a se obi beti na baba ye adoya ebedasi Doctor Opemsuo. Okay. Intino ebehwe na ye ne mpanyufo akasa afa situation no ho. Na nivo enye honko ani asem no na me de ade bi eto aso kra no eno ene ade a ehunu papa de ye be koso no kwame ehunu papa enti how we do I'm on Facebook. Yes, you know, Muti and I'm share. Yes, Moon share link ni many penny be chef. You said, yeah, king. Mr. Tomate, ye can't apomodin health. And you will be a concern. As a semi pebia don't know who him da obekoho. Obeyare. Unim da obusu ni bi benya post sebia ye de ne ko akochra de sebia bru ono so ne ho mfa no unim da oyere banyam na bia wo kodwa na wakopie ho yese sebio yese so ko na enti sese obi adwere ho boys ne mra ho enti yese se mumra Facebook na mumra mohwe na mun share link no emani papi so hu wo sane ofoforo kasai sade ye ka no asaka no eno eneye Mother Health Centre no na emo mu hwe kwan no so a amaduma dankwa ame eho eneye kuru kase na wo mu kire se opese wo ba asaka na wo ba yaresabia no a kire wo sa ba wachi ka wunya ka mfiri adankwa ame ho enkwa asaka enti kire wo ba wachi eba mfensi ansana wa ba benya ka ede akọ dankwa ame nti se nipa no be samba na chi asaba betwam ne kuro de ene no wakọ akurupon anabu akwa eno na ma mpanimfo ne ye o madwen se ene ade enti na o mu mpe baabi emma dankwa amefo no na o mu no so hwe na ma o mu de ko han edan obi fie ene o ye na adampom mienu ena wo mu ede ye ne opanini a ono no hwe owura haruna ye ne twetwe nkomo ma wo kire ye abakosem kakra ewum okay ode mayanko ahama no so na ko twetwe nkomo mra Yakoba na yababeti ehono ye ne eye Augustine Fosu Jabo ono ye PA physician assistant wa Asakraka na say mo answer me ka say ya sabia eti we no amaduma danko ame no eye Asakraka Health Centre Anes eti me sacho mate de ya fe mo no introduce no me za Fosu Jabo Opemsuo radio so ne me mo akwa ba we wapombo ko de Oboko me da seminua say ya confused e wa ha say uye PA e wa Asakraka ana amaduma danko ame wa na onim o ye den e wa sa me yahodo mienu yi me da se me chiamatiefo nyina me physician assistant for Asakraka Health Centre na ye hwe baby baako ye hwe Asakraka Health Centre ne sa hwe Asakraka Health Centre annex ayo amaduma dankwame etimi ye adwuma obabia me ye adwuma obabia me nye adwuma obabi baako ase mo situation na na edi ho komo enawie ya di kan ahwe eye Asakraka de no mayen hwe ye ne anesefo no bi akasa mo kire se akade a on de be ye adwuma no ho ya edin mo ho wo nso so ne panya oda no etisen facility ho me da waseminua de tiene se me ka Asakraka Health Centre next na enna nka me ka ho asensesi a eno no eho no anka yihia
ɛdan ankasa anka aban si ama ya yɛwɔ ward yɛwɔ males ward females ward emergency ward yɛwɔ children's ward ne nyinaa yɛ ni bi ɛyɛ obi fie ne ahan ɛna wama ɛdan mmienu yɛde baako ɛhwɛ ayafo na yɛwɔ baabi baako so a ne ho dodo no a ɔbɛkɔ akɔda nti ɛdan mmienu ɛno paa ne hia esisi a enti ɛhɔ asɛm a wokan ɛno ɛyɛ mo ankasa na mokɔkɔ gyeeyɛ ɛyɛ kuro no ɛna agye ama mo ana ɛyɛ aban no ɛna ɛbɛgye ɛma mo ɛyɛ dɛn ɛna mo movie yɛ ɛfiri ɛyɛ Asakraka ɛba amaduma dankwa bɛpɛ adankora mmienu no yɛhwɛ na adankwa amefoɔ no na ɔmo ba Asakraka kuru nankasa maba health center hɔ a na ɔmo brɛ gye sɛ ɔmo conference ɛkɔfa kaa ansa na ɔmo abɛsena twam akɔ Asakraka ɛne yɛyɛ sɛ saa deɛ a animanim yɛ ano deɛ ne yɛbɛyɛ nti adwene bi bae sɛ yɛne kurom mpanyinfoɔ dwendwen ho no adwene bae sɛ yɛbɛtumi ahan dan na yɛde ahyɛ biribi ase kakra nti ɛyɛ saa ne ma kurom hɔ mpanyinfoɔ no ɛne yɛn ne ka bom na ɔmo pɛɛ dan maa yɛ nti baabi ɛwɔ kurom hɔ mpanyinfoɔ no na ɔhene no ne ne mpanyinfoɔ no ɛna ɛdom yɛn ɛma yɛ baabi a yɛbɛtumi nti ɛhɔ no a yɛka ho asɛm yi mo nko a na mowɔ hɔ anaa mo ne obi di mu kyempɛ ɛyɛ obi fie bɛyɛ 5 bedroom ɛna wama yɛ mu mmienu a yɛde yɛ adwuma ɔno ankasa so te hɔ bi no apɔmude dwumadie mu no motumi yɛ no saa sɛ mobɛkɔ akɔgye obi fie ɔte mu osine nneɛma ɔwɔ fufuo ɔsɔ ne gya ɔyɛ bibia ɔhata ne kokompo ɛwɔ hɔ na mo san so ɛhɔ a na mo san so ɛhwɛ amanfoɔ apɔmuden ɛhɔ no mo dwumadie mu no mmara mu ɛne hyehyɛ mu no mo wɔ ho kwan saa ne nhyehyɛ mu deɛ ka ɛkwan ni hɔ anti deɛ ne mmara kwan so deɛ yɛfrɛ adwumakuo bi health facility regulatory authority etwa so tia wafrɛ no hefra ɔmo na ɛma license so ɔyɛ aban hospital o so ɔyɛ ankorankora hospital o ɔmo na ɛma krataa a wotumi di ɛyɛ adwuma sɛ wodi bie hospital sɛ ayasabea a ɔde hwɛ nkorɔfoɔ sɛ ebesi nani deɛ ɔmo nyam yɛntumi nkɔgye krataa no bi because sɛ ɛyɛ obi fie no ɔno no so ɔma wo krataa gye sɛ baabi a wankasa ɛyɛ wo deɛ a ɔne obiara enche a ɔbɛhwehwɛ nneɛma bebree ɔbɛhwɛ sɛ space da hɔ sɛ wɔ male ward wɔ female ward ɛne baabi bebree nti ɔhwɛ nneɛma bebree ɔhwɛ mfidie ne nneɛma bebree ansa na watumi agyina so mmara kwan mu deɛ ɛnyɛ nti animanim yɛ ano nke hia baabi a yɛankasa yɛbɛtumi ayɛ adwuma yɛbɛnya more space a bɛtumi de ayɛ adwuma nti ɛwɔ mu sɛ mmara kwan mu deɛ ɛnyɛ ba wobɛyɛ ne dɛn yɛde boa na kyerɛ sɛ boa a mopɛ sɛ mo boa nanso mo ahoboa nso makwankoro nti ɛna motuu saa namɔ no enti aba no sɛ yie no madwuma yɛ mu ɛte sɛn mo hoheha mo ahokyerɛ wɔ hɔ ɛde akwansideɛ ɛna ɛde aba ahokyerɛ de ebi wɔ hɔ paa because ɛdan baako pɛ na yɛgye ɔmo to hɔ so obi dudu no a yɛgye ne to hɔ na sɛ ho hia sɛ bɛgyina to yɛgye ne to hɔ ne yɛahwɛ no ɛba saa nipa bebree ba na ɔmo yare na yɛ sɛ yɛgye ɔmo to hɔ a yɛntumi deɛ bɛtumi na ɛba saa yɛgye sɛ ebi dida mattress so ebi dida anim hɔ benches so ne yɛde nsuo no asi ne so ne ade ɛmema ne nnuro ebi wɔ hɔ so na sɛ yɛntumi a sɛ ɛbɛha adwene a yɛma ɔmo toa so kɔ hospital kɛseɛ mu sɛ ɛbu akɔ a na akuropɔn bea yɛ a yɛka ho asɛm yi yɛbɛbisa sɛ on daily basis da biara da anaasɛ bra no mode wɔne bubu a nipa bɛsɛn ɛna yaresabea no ɛhwɛ wɔ mo ɛwɔ mpɔtam hɔ da biara no yɛtumi hwɛ nipa bɛɛ aduonu 20
Opemsuo. ɛna community na amanfo mu a mo serve omo no omo population so odo ne bubu a ɛhɔ nso bɛyɛ sɛn no no Amaduma Dankwame population ne deɛ ɛyɛ bɛɛ 7,000 kano 7,000 na kyerɛ sɛ ɔmo dɔɔso paa okay enti mo ne mpanyimfo aka bi wo mo to anamon bi de atoto ɔmo nim amaduma hene mpanyimfo mensene no mpanyimfo apɔmdi mo mpanyimfo mo ne ɔmo didi nkita ho kakra nkita ho no yagusua bɛ yagusua efi sɛ yɛhyɛ ahanase no yagusu so ne mu di nkita ho yɛne mu guso a ɔmo keka yɛ pass ase a yɛbɛtumi de ama aban na yɛasrɛ ankorankora bi so a kakra wɔ mu nsɛm a ɔmbɛtumi aboa yɛn na yɛtumi asi ɛdan bi asi hɔ ama Amaduma Dankwame kuro no a yɛde bɛhwɛ ayarehwɛ ɔpa asase no kyerɛ sɛ munyanya bi adan na baabi te sɛ Amaduma Dankwame mo pa asase ayare sabia na besi sabre munyanya bi na monya bi na monya ne hodwuma nwie ɛhɔ no deɛ me yɛde ɛda ɔhene ne mpanyimfo anim a yɛguso yɛguso kaakae ɔmo na ɔmo se ɔmo guso nti ɛhɔ no deɛ mesrɛ meka agye sɛ ɔhene ne mpanyimfo no na bɛtumi ayi ano because deɛ yɛtaa busa ɔmo yɛguso so a yɛtwe sɛ yɛbɛnya asase no but ɔmo nso so ɔmo gu ho ahoboa so okay yɛmfa hɔ deɛ no so Kwame bɛbɛ mo